Sɔ n'adwuma a ɔyɛ de boa ɔhene ni brand nyame nhyira no papaapa case number one wɔn na gyina adaka mu ne awie ne akɔ confession no soɔ mɔmi ɛyin na ofiri baayɛ kora nsa kyerɛ da soɔ wɔn na ɔbɔ no koradu denzel deɛn deɛ di na ka ho n'adze bota ɛna ɔno nso ɔno ani nni ɛna ɔbɔ ne kwaadu yi na ɛna adansefoɔ aba asɛm no ho because Ellen firi kuro no mu nti ato nkra frɛ Ellen aba a wɔbɛkyerɛ mu odiifoɔ paa nso aba sɛ ma ɔme yi sɛ watu bɛ yie sɛ wɔntu bɛ yie sɛ laadze bota no nso de bɛ yie sɛ ɛnyɛ bɛ yie nɛ yɛbɛhunu baabi a susuan ɔde bɔɔde ho bɛfa kɔɔ mɔmi yɛ te sɛ yi Abɔ ne tɔfa m sɛ n'ano de asɛm bɛdaeɛ na deɛ Ellen nso nim fa ho yɛmusa no asɛm bɛ na ɛda wo so maa ne so maa ne so. Maame ɔba a wo ne ne like ɔkasa na sɛ woyi n'ano ɔtumi ka nsɛm akɛseɛ de to so sɛ bi a woakyekyere wo kunu woayɛ sei sɛnea ɛbɛyɛ a obi bɛtam adeɛ de abɔ wo tim anaasɛ bi a sei nti n'ano wɔse me ne mo wii wɔ kyɛdɛ so. Ah, wo nea wo bra kora ka sɛ onum wo sen so ahye. Sɛ me bra so, sɛ me bra deɛ wɔnte kyɛdɛ soɔ nom. Ɛlɛn asɛm no ka no kura bi ɛwɔ mu. Mɛmɛ yɛ nhwehwɛ ne mu. Ɛne yɛ papa bi nso ama ne sika wɔ ha. Ewi a ne yɛde sika ma wo. Eti ɛnyɛ sɛ wɔ wɔ deɛ wonim wɔ mu ka. Wote asɛ na me ne wo ka no. Yo, ɔba pa kasa. Daabi, Ellen twɛn na wei nkasa kasa. Eti ba a wobaa no wobaa sɛ sɛn ma obi. Baayɛ sɛ maame sibi a osi ka nsɛm akɛse akɛse ra mama suro no menni dɔ koraa de ma no efisɛ wotumi ka sɛ bi a wo ba ayɛ sei wabrɛ a ɛnte saa no wobɛtumi ama obi koraa adi ma wu wabrɛ a ɛnte saa. Yɛ sɛ ɔmaame yɛ so wotumi ne ne bɔ atwɛdeɛ. Ɔba a asɛm a ɔbɛka no ma ɛbɛtu wo sɛ akɔm asɛm a ɔbɛka no ma. Wii ne deɛ no wagye atum. Mpakyɛ daabi. Ellen monsɔ ne mic ne ma me sɛ champo so Ellen mic ne ma me na ɛte sɛ Mpakyɛ yo. Maa ne so maa ne so ɛma wafihyia pa nso. Afe nkɔmɛto yɛ daa. Abaayewa wonim no? Mpakyɛ. Wonim no wai? Kyerɛadɛ so. Ne maame no woni no? Menim no paa. Ɔmo asetena no sɛn na ɛteɛ? Ɔmo asetena deɛ first no koraa ne yɛ ne ɔmo na na ɛte Kyerɛadɛ so Santase na etu kɔɔ soro hɔ. Na ɔmaame tumi ba abɛdi turo gu akwadaa yi so sɛ akwadaa yi nom wii. So me ne no tɔ, menhuu sɛ wanom wii da. Dwɔto nom nyinaa ne ayi nyinaa ɔka gu no so. So menhuu sɛ wayɛ bi da. Me deɛ, nokorɛ deɛ ɛda hɔ a, Nyame sɛ di nokorɛ kɔsi owuo mu na wanya nkwa abotire. Adeɛ a mahu deɛ mɛka. Me deɛ, tire na wɔbɔ. Ɛdeɛn na wonim fa gay yi ho? Ka deɛ ɛwɔ mu. Nokorɛ nyinaa. Woka papa a, bɔne nso wɔ mu a, ka. Ah, Ma, adwuma a mahu sɛ ɔyɛ ara ne sɛ ɔsɔre a ɔkɔ ne nsuo, ɔyɛ aduane ama ne mma, na ɔkɔ n'adwuma mu akɔyɛ n'adwuma, ɔbɔ tire, ɔbɔ tire, ɛtwe tire nyina, nti ɛno nko ara na menim. Na ne maame no ɛ? Ne maame no koraa deɛ, ɔno koraa na ɛnyɛ papa no. Ɔmaame yi deɛ ɔyɛ akwadaa no, wataataa akwadaa yi saa firi ne nkwadaa-berɛ mu. Dwuma a ɔde redi no, ama me koraa me bo afu no. Ada no koraa ɔde me baa Kumasi ha. So Maame no? Maame no. So ɔbɛpɛ adwuma, ɔne me bɛyɛ adwuma na maame yadeɛ bae na maame yi gyaa me hɔ baabi adwane gyaa me. Ama Wɔde wo m'anim baa Kumasi so ɔne wo bɛyɛ deɛ adwuma? Ɔsɛ ɔbɛtɔn dɔkono. Me nso mepɛ kakra di nti, mayi m'anim sɛ kyekyereɛ de prɛkɛsɛ bi na me deɛ mede baeɛ. Na yɛse mate se yɛse maame no nna abatwɛdeɛ pɛn. Ah, na maame wo na bia yɛ osi a, kaa ne nom ahwɛdeɛ. Wo ne maame no ako pɛn? Ah, Santa so wɔ, me ne no ako deɛ, me ne no ako da no. Pipe pipe. Ah, w'ani mmere a, ɔsɛ yɛnim kofie bɔ yie. Kofie bɛn na ade ba yɛde hyɛ me mmɔ. W'ani mmere yɛ. Ah, wo, yɛse ne ho ɔden paa, na ɛlɛ wotumi ne ne ko? Ah, maame bɛtumi abom. Adɛn? Wo Me na na daako ɛkɔ asɛm a ade ɔde m'ahoɔden kɔ yɛ ana? Wo boo no? Ah, bisa. Kyadɔsofoɔ nyinaa bisa wɔn. Bisa bɛ bɛka akyerɛ wo. Enti na kyerɛ sɛ Ellen wo ka deɛ a maame no ɔnyɛ. Ɔnyɛ! Akora yi wo de na firi ne nkoraberɛ mu ɔsɛ ɔpɛ adwuma ayɛ wamfa no antum na ɔnya no kakra de sua n'adwuma a wo so bɛtaataa no ama wiase koraa bɛforo no. Ɛyɛ dɛn na wo ne maame da bɔnzeɛ bɔn bɔda wo sɛ bɔn bɔn tabɔ ta wo sɛ hwan hwan ɛyɛ dɛn na ne ne ko Helen. Daadaa a ɔdaadaa me sɛ ɔde me bɛyɛ adwuma yi a. Enti ntɔkwa no mo ko no Kumasi anaa mo ko no Kyerɛdɛ so? Kyerɛdɛ so nyinaa yɛako da. Ɛda so wɔ m'adwene koraa, ɔba ha na mehu no nko ara deɛ a, mɛbo no ama Nagatefoɔ su nyinaa ɔso bi. Na ɛno wɔn su ne sɛn? Nyɛ wɔwɔwɔwɔwɔ. Adeɛ nkyi. Wɔn su ne sɛn? Wɔ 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 wɔ. Wɔ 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 wɔ. Kasa bi a ɔni so. Ah, ne ɛgba ebi ɛ. Na flaflafoɔ so deɛ. Wɔyɛ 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 wɔyɛ. Asantefoɔ susu maa mie me ne wo bɛkɔ hehehe wode me gya hwan nie Yɛdu asieɛ yɛse maa me mma nkye si gya so nti maa mankɔ ntem akɔ na ase ahye nti maa mo ne Nyame nkɔ o Nkramofoɔ susu sɛ edu ee mawu o Allah kɔbaa no Na Bonofoɔ so deɛ Bonofoɔ so deɛ megensege ɛbaa ne sɛ ni mawu o tafo Ɔmo kɔ ɔmo su na menim. Na aborɔfo deɛ wonim ɔmo su? Ah, mmorɔfo so menim. Ɔmo so deɛ yɛ sɛn? Sɔɔle, sɔɔle. Ɔmo nso ɔmo su. Ee, adwoada bi yɛ ɛyɛ yɛ adwoada o. Eti na ɛlɛ yɛ kyerɛ mu paa de amaame no wɔnyɛ. Ah, wɔnyɛ. Baa ne brɛ afrɛ sɛ wɔnom hwi. Ne Ma. nua ɛfrɛ sɛ nokorɛ wɔnom hwi. Wohwɛ amaame Wohwɛ no. ne se na ahye no so a ɔbɛnom hwi. Ah, Ɛlɛ. ma. Nya, nya wano. Oh, what is your problem? Please keep quiet, okay? Ma. Maame no deɛ ɔdaadaa wo ama moataa ɔno n'akyi. Wohu? Maame, wobɛyɛ adeɛ wobɛwie na wanu wo ho. Mese maame ntɔ no ɔdi. Akwadaa ɔnom yi wofrɛ ayi kyada so mpanyinfoɔ yi bi Na koraa ne ɔmbɛka. kunu wonim no? Ah! Menim no papa. Ɔno nso me ne no ayɛ bi da. Wo ne no ayɛ bi sɛ na wompra no? Ntɔkwa. Daabi. Wo ne no Sɛ akɔ? ɔmo huru me sɛ meyɛ bɔdani nti me ne ɔmo ako da. Ne Nti kunu ɔmo nso wo ne nyina no ako da? ah ɔmo nyina biara suro me. Ɛdeɛ Ellen kyerɛ dɛ so ɔdeɛ ɛmi sɛ wo na ayɛ killer o. Ee menyɛ killer saa deɛ. Hmm deɛ ɛba mu sɛ me ne ɔkɔ deɛ a kyekyere na abɛ akyire mu. Sɛ asetena mu so te sɛ wanya kun yi bi. Ah maa menya bi. Still a yɛ so wobɛduru si producer ho yɛ no fɛ wopɛ no. Hwan? Ɔfa. Yɛ so si yɛ producer Abigye no ho yɛ ɔfɛ wopɛ. Ah deɛ wanya 55 bi no ne 55 no yɛ mfɛ faa. Na mehwɛɛ so ka wa ɛhyɛ neɛ so ɔyere nti mate me ho afiri hɔ. Saa. Mpakyɛn. Anka wo pae BJ. Ɔna nka so wopɛ ni. Ne ho yɛ me fɛ paa. Nti ho sɛ wobɛtumi abɔ adwuma so. Wobɛtumi abɔ adwuma. Ɛsɛn. Wɔ ha nyɛ mpa so die. Ɛyɛ lɛn. Tu nsakra. Ee maame, w'ani mmere yɛ a wo si yɛnim nkɔfie bɔ yie. Mesi nkɔfie bɛn na ade ba yɛlɛ hyɛ mɛmmɔ. Yɛpɛ ba a wo si yɛ nsakyera. Sɛ mekɔ ba baako pɛ, mba yi tumi so sɛ ɔnni nua. Tumi mpɛ nua ma no. Tumi ne kunu. Nti ɛyɛ sɛ metumi nam a meka mehu wei na ne ho yɛ me fɛ anaa ɔnim dɔ di a meka bi. Hmm. Seesei ɔse ne maame rebɔ ne ba yie nti yɛbɛma sɔfo ahwehwɛ mu na yɛahunu deɛ ɛbɛyɛ. Wogye tom? Abusuafoɔ odifoɔ paa wɔ fie ha nti asɛm wei no yɛpɛ sɛ odifoɔ paa bɛhwɛ mu ma yɛn na yɛhunu sɛ bi a ɛɛ bayie bi wɔ mu anaasɛ mɔmii no yɛ bayifoɔ anaa ne ne maame no na ɛyɛ bayifo anaa wɔn mmienu nyinaa nso na etua paa mesrɛ wo bɛhwɛ mu ma yɛn nansa na no yɛ papa bi wɔ US ɔho ɛna wasɛnde sika duro ɔsɛ yɛn nkɔtɔ aduro bi mɛɛlɛ aduro no ɔyɛ si gyama ebenya bi nso agyerɛ sunwan ɛne kewo nom sunwan ɛyi moze pharmacy ɔso ɔno nso na ne ba wɔ yadeɛ yi bi Ɔnom aduro no sese kora ɛkɔ koraa anisoɔhyeɛ ne adeɛ no nyinaa kɔ nti ka na abra mpa wokɔpɛ bi tɔ ma na na nka deɛ ɛbɛka no sika no nka yɛ na ɔde ama no kɔ papa no ɛfrɛ no sɛ wamu sɛ ne din Ellen da no aseɛ yɛ papa yi Papa, nyame maa no so maa no ɔde Papa, sika yɛ a ɔde maa me nyame nhyira wo ɔnhyɛ ɔnan mu Awurade mmoa dwuma a wobɛdi biara ɔma no nkɔ so ma wo Wɔ Jesus din mu nti amen. Amen eti odiyifoɔ paa bɛhwɛ mu ama yɛn paa bɛtena aseɛ mo nsɔ dɛ. Paa. Sister. Na ɛte sɛn? Yehowa adom o, me ho yɛ. Mo a yɛ a mo ha yɛ adwene na paa number paa number ɔno ani owia ɔde bɛto mo nfa na mo mo hia na mo afrɛ na yɛ a mo ha yɛ dodo. Paa asɛm yi na meto nkra frɛ wo yi sɛ bɛbra bɛboa yɛ na maame no ne ne bɛa n'asɛm no yɛanhwɛ yi a baako bɛkum baako o sɛdeɛ maame no ayɛ n'asɛm dendenden no sɛ bɛyɛ a ababaawa yi nso ho bɛsan sɛ ebi a ɔnyɛ bɛyifoɔ ɔyɛ bɛyifoɔ nso a na waka ne atua ma no na ɛde asomdwoe aba. Yo, yɛtie o. Mede ka kyea Ghanafoɔ nyinaa. Yo. Na asɛm yi a moka yi, sɛ mete akyi na mesere saa. Mm. Abɔfra no ɔni bɛ yie. Ɛyɛ mɔmi, ɔni bɛ yie. Wei ɔni bɛ yie. Mm. Wɔyɛ the type of nipa a ne bo koraa ɛmfu ntɛm. Ɔyɛ obi a ɔpɛ anigye. Mm. Na ɔni tire. Yɛka sɛ obi ni tire a, obi a ɔno antumi ntake decision ma no ho. Mm. Sɛ ebia wo na woyɛ biribi na wosi yɛn kɔ a na ɔdi w'akyi. Mm. Mm. Ɔnyɛ smart a wobɛka sɛ bia wode no rekɔ school anaasɛ daabi but ɔyɛ very good communicator but ka sɛ bɛyie paa deɛ akwadaa wei ɔni bi yɛka deɛ ka ne ho asɛm a deɛ ɔte me ne nkyɛn Ellen ɔno mu na ka ne ho asɛm ah Ellen deɛ ne ho asɛm ɔno deɛ ka ne ho ade ho deɛ wɔ asɛm nneɛma wɔ ne ho yes deɛ ɛyɛ no no ɔdum aduru a ɛbɛkɔ deɛ but apereapereɛ wɔ nipadua anim Two parties bi ɛɛpere. Ɛɛpere wɔ ne nipadua no mu. Ɛlɛn wate asɛm no yɛka no. Nti ɔte hɔ no asɛm bi na asase so bɛbisa no ntumi nyi wa no. But wei in particular deɛ ɔda di. Mɔmii ne deɛ ɔni bɛ yie bia. Ɔni bɛ yie. Maame no ɛna ha adwen. Na problem ɛda hɔ nankasa no. Maame kɔ abota. Maame no problem ɛda hɔ nankasa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔde n'akyi gya wei. Ne ba no, ɔde n'akyi gya ne ba no. Na nka Ɔno ara ne kasa mu, ɔse ne mma no mu no, kɔ wohwɛ a wei nna no nkɔpɛ n'asɛm. Wei na ɔpɛ sɛ ɔde n'akyi gya no. Ɔde nneɛma gya no. Saa, ɛna wei no nso ne kra ne mpɛ. Ti na de bi ɔmo ko. Ɛna saa deɛ ohun yɛ me. Sɛ wo so mpɛ deɛ mɛyɛ wɔ adeɛ akɔsi sɛ wɔabɛka sɛ wɔyɛ. Wobɛbrɛ abrabɔ mu. Yes. Ti hɔ ne asɛm no. Ti animguaseɛ na abɔfra no ɔde adi n'akyi. Nyɛ sei na abɔfra wei ɔteɛ. N'anuonyam nyinaa Hey, kɔ. tena ase. Hey, mommy, tena akonnwa mu. Ne na agorɔ so. Nti bɛyie paa deɛ ɔni bi. Ɔni bi. Ɔni bi. Ka sɛ ɔni paa na. Ee, paa yɛ hunu amane o. Bɛtwa Ghana nkontompo. Ɔni bi. Wa wo maame nso de wobɛba na afei wakyekyere Afre David na ɔde ayere wo. Eti sɛ sɛ yɛbɛ abayewa yɛbɛ ndɛn. Adeɛ sɛ. Because the way a ne maame ne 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 yɛ no. Dabi. Dako baako bɛku baako. Sister, asɛm no na maka kyerɛ wo no, ɛyɛ adedie. Bɛfa akonnwa no dea. Wo so wonnye dea, ayɛ sɛ. Adeɛ yɛ si ne nuanom ma pa maame ne nuanom asogyafoɔ nyinaa ntumi ntaake no. Dabi. Hey! Sister, ade no ho sɛ akɔkɔ yɛ te sɛ ɛɛm fa ne sɛ adedie wɔ fie na wo so wo mpɛ wo so yɛ Kristoni. Ɛba ne saa na efie town naturally. Wɔn town. Yes. Nti ebia na wɔhu no. Mm. Nti nkɔmɔ no wobisa maame no ntumi nkyerɛ specific thing ti a ɔmpɛ ne ba no asɛm. Deɛ ɔbɛka ne sɛ ɔbɛgu ne ho fi. Ɔbɛka nsɛm a ɛyɛ akyiwadeɛ ma Kristosom ɛna akyerɛ wo. So ɔte sei, ɔte sei, ɔyɛ sei, ɔmfa akɔsi. Obi abɛyɛ dɛ. Ɔso anka wa no wato a ne se anwe bi. Ɔyɛ nsosɔ ho ama. Yɛka sɛ na enwie ayɛ wo se anwe sɛ ɛyɛ aguava yɛaka ho. Eh, sister, mede ka ka kyerɛ sɛ ɔyɛ good communicator nti kasa deɛ ɛna ade bɛnya no. Ɔmu hwee, ɔno nso ɔmu adeɛ na mutu ne fo. N'ani ase apoapo sɛ sweet bad a egu sisi tete sii fam esi taxi rank a ɛde tu is evu trabɔ. Ɛde sister asɛm frɛ no ano no bɛyɛ deɛ ɔde bi. Na deɛ ɔmpɛ sɛ maame no ara na ɛpɛ sɛ ɛbɔ ne show. Eti deɛ na ɛbɛyɛ aboa no? Adeɛ a ɛbɛyɛ aboa no ne sɛ yɛbɛsrɛ Nyame sɛ ɔni no ɔntwitwa nye no na yɛsrɛ banbɔ fa ma no na yɛn nso yɛntu no fo sɛ ɛnyɛ asɛm bi na yɛde yɛn ano ka. Dabi, wosua. Panin yɛ panin, abɔfra yɛ abɔfra. Nti wotumi ne wo maame nyɛ pɛ da. Dabi. Wo maame bɛtumi atɔ size 2 mpaboa ahyɛ wo na wo deɛ wontumi ntɔ bi nhyɛ no. Nti ohia education sɛ yɛbɛtu no fo na yɛde mpaebɔ atae n'akyi na Nyame nti biribiara bɛwie pɛyɛ. Yoo, nti na kyerɛ sɛ no nso deɛ no no. Nti awuraa, seesei asɛm no na yɛawae anim no, deɛ na woka? Yɛde asɛm no yɛdi ehu a di dwokudaku yɛ yɛapempem asiberɛ na asomdwoe aba. Seesei deɛ ɔsɛ odiyifoɔ paa ka nie, wosɔ mu sɛ? Wɔka a mate, mɛda me ho so. Na wabu adeɛ. Na mabu adeɛ. Womu adeɛ. Ɛno deɛ ɛsɛ yɛka kyerɛ. Womu hwee. Well, sister, adeɛ ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ nteteyɛ o. Ɛntra wɔn otiri nko na abɛtena wɔn anka. Sister, ɛyɛ nteteyɛ. Ɔn sɛ yɛ obi wɔ hɔnom a ɔwo ne mma a ɔnyɛn wɔn. Yɛ obi so ɔwo ne mma a ɔnya abotrɛ yɛ dɛn ɛtete wɔn. Nti ɔne wo kasa a wohu. Sɛ akora wei kasa a ɔkasa yi, efie a ofiri mu, wei yɛ yɛyɛ ne sei, wei ofiri ha, wei ofiri ha. Nti ɛfa baabi no ɛyɛ nteteyɛ. Maame no ɔni mmerɛ sɛ ɔde tra ase sɛ ɔde train ne mma, daabi ebi wɔ saa. Ne deɛ ne sɛ bu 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 saa. Na ɔhu sɛ wei no, ɛno so ahye kakra te sɛ ɔno. Nti ka ɔkɔ deɛ jacket no, yɛde bɛma no. Na Ellen nso ɛbɛyɛ ne dɛn? Helen deɛ ne ho adwuma wɔ hɔ paa. Helen deɛ adwuma no deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ apereapereɛ. Two parties na ɛrepere no. Wotie Helen kasa a, Helen yɛ very intelligent. Very, Helen White. very, very intelligent. Ɔte hɔ nom no, ɔka sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn na ɔka kasa bi a, ɛnkyɛ ɔbɛpeke kasa no. Ɔyɛ learned person, but efie mpa ade paa. Ɛna bɛyie no mmom no, ɛrepere nipadua no. Nti ɔno mmom na bɛyie ne ahompapa no ɛɛpere. Nti ɛtrigger a ɛna ɛma no yɛ Saa nneɛma no. yee no. Yes. Na sɛ egu n'anim ase ɛwɔ bedroom. Nti Ellen wobɛyɛ no dɛn? Sɔle ɛ ɛ sɔle na Ellen mɛtena ase. Ɛne ɛsiri tɛ nkaban so deɛ wɔ wɔ bi. Na sister Helen deɛ no wahu. Na mmɔfra ase no ɛna ɔmo starte sɛ ɔmo de adeɛ no ɛha no mm. nti no yɛde no tu bata pɛn ɛma ɔmo ayɛ ho adeɛ pɛn anfa ɛfa ba onyin du baabi no ɛna ɔmo asan de wɔn ho agye ɔmo tae abɔfra no fiti ne mmɔfra ase. Ɛlɛ asɛm a woka wate ho abakwasɛm bi sɛ ebi afiri nkɔla abirem na wɔde ade ade korɔ no. Mpakyɛ mate ho asɛm da. Wate ho asɛm. Ɛwɔ sɔfo apea hɔ. Agyira agyira. Ɔka kyerɛ o. Ah me nana de me kɔ ɔma yɛka kyerɛ no. Nti maame, ama wiase koraa nyɛ me dɛ. Yɛde tumi ba na me ne amanfoɔ ko, me wia no ma san mu. Da bi ɛyɛ a na wɔn se me sɛ meyɛ bɔdani, meyɛ yarefoɔ, yɛtwitwa ani. Maame, saa yareɛ yi so deɛ ɛde serɛ ɛya. Because saa yareɛ yi sɛ ɛnyɛ wo nko ara na ebi wɔ wo so. Maame. A wo nko ara deɛ deɛ ɛbaa na watwe sekan na woyɛ saa lɛ. Maame, wei deɛ biara deɛ ne ne safoa sɛnea ɛsi de bia ayi krado no. Biara deɛ nko. Nti me deɛ deɛ ɛboro so. Hɛ! Yɛde tumi ba no m'ani so ayi. Me ba no magye me ba. Wasan akɔgye akwadaa no. Magye no papa. Bɛrima wode akwadaa yi kɔ. Aboa yi mehwɛ wo ba no ama no wakɔgye akwadaa no. Mpakyɛw ma wei deɛ please. Mpakyɛw wode akwadaa yi kɔ wode no asi bike so. Wode no kɔ meka kyerɛ wo sɛ bra mfa no si bike so na wode no kɔ mu no kasa mbɛhwe ase. Saa. Wose wonte aseɛ oyi w'anim sɛ ayi kyekyere ade prɛkɛsɛ na ade no asi so na ade no kɔhwee hɔ. Akwadaa no kɔhwee. Metɔ nyame sɛ kɔhwɛ n'anim. Akwadaa no kɔhwee gɔta mu. Fa no kɔ hospital ase nfa no nkɔ. Me mede no kɔ ase bɔdani wo wɔ ba. Na me sɛ ɔno koraa na metumi aka akyerɛ no sɛ nyɛ ne ba ne akwadaa no. Ɛna wogyee w'adeɛ. Ah, nyɛ na mbo no gye mba hwɛ ɔno na ɛkaa me ha no. Wo kun no. Ah, ɔno na ɛkaa me de no hyɛ fam a mebo no no na ɔkaa me. Ne me se bo no no. Fi saa da no bɛsi nnɛ ɔnkasa me ho koraa da. Akwadaa no sɛ sɛ ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 7 years. Ɔbaa. Nti wode w'adeɛ aba. Mede m'adeɛ aba. Wode no abrɛ wo maame. Nti ɔmo nhwɛ no ma. Seesei deɛ ne ho yɛ. Ne ho yɛ paa. Nti wa start school. Ah school deɛ de no kɔ bi. Ogyina sɛn? Ogyina PY. Na wode akwadaa si bicycle so saa yɛ dɛn? Ah wokɔ kan yɛ sɛ wonyɛ papa. Nso wonim me asɛm. Ɛne Deɛ wobɛka me a. Ah wɔ n'anim nyinaa ɔte yɛ. Gota na ɔde no kɔhwee mu no. Ah serious o. Sɛ mbɔ afrɛ me maame bisa. Na akɔ so aberanteɛ mu na ane no atwɛdeɛ. Ah mebɔ no maame a me ho tɔ me. Doctor mu a. Busua doctor mu a. Ah wode akwadaa no kɔ hospital na ɔso ɔmpene. Sɛdeɛ bɛn nti? Ah sɛ ɔse nyɛ me ba ɔma me nfa no ɔma me nsoma no so bi. Na me deɛ me ne no gidigidi. Seesei Ellen wo ba yi aba hwɛ wo ho yie na wo ba ba na wobɛkoko ntɔkwa wɔ abɔnten deɛ ɛnyɛ fɛ o. Nyame akwadaa no koraa ɔmfa respect ma. Ah Ɔbɛka wa sɛ wo nso w'adwene ɔmfa nyɛ. respect ma wo dea. Nti Nyame tumi nti mente sɛ first masesa. Deɛ ɛhia ne sɛ yadeɛ no bɛfiri me so ne honhommɔne, na deɛ ɔyɛ me so deɛ meda no ase pa ara. Sɛ me ara nso na meyɛ me ho wɔ honhom mu na menhu no anikan a, mama me ho kwan. Pastor mesrɛ wo, wonsa me yadeɛ wa, na adesoa wei deɛ ɛso. Hɛ! Awurade! Na Ellen sɛ wonom aduro no nso, adɛn na wonom a still ayareɛ no ba? Maame, wonim bonsam asɛm. Anaa yɛ wogyae wogyae tu? Daabi daabi, ɛdɔn deɛ mfa nni agorɔ. Wonom sɛ still ayareɛ no ba? Ɛtumi ɛ yareɛ no deɛ ntumi mma ntoatoa so saa na m'ani so yɛ hye ɛtɔ da bi na bosome no so na mankɔbɔ paneɛ no a na m'ani so ayɛ hye sɛ owie ka wodu awie ka ho asɛm sika no a ɔde bɛkɔ no deɛ ka obi retua ma me na baabi a adwene no bɛkyim akɔto gyɛresen nom ne ayi no nyɛ easy. Baabi a m'adwene Na nenam. ɛbɛba a, yɛ a wonhu sɛ ɛbɛba. Dabi, menhu. Nti obi reka me wo ho. Obi ka me ho asɛm deɛ a, obi ka me ho asɛm deɛ a mete. Ɛnde mete paa, ɛnde mete. Na wode kɔɔ mo so? Ah, mede kɔɔ so papa. Mɛbɔ w'aso ama highlight bɛdum. Woka sɛ maba dan, sɛ mayi me ba dan de akyerɛ wo. Wobɛbɔ obi aso ama no highlight adum? Ah, maame wonim me ntia. Yo, me sɛ champo paa yɛda ase.